Now me say that boy na no mpɛ so mo prevent. Yeah. Na say general basa so bia mranu na ye sintias. Me tu asesi yi. Me kobu obi ana me koye boni bi na mo ka se mo mfa. Say bi pa ye ma mo mfa ne nko ne mo kɔ ne ye de ne be bakra. Different. Ba chinchin anchi ye ma mo mfa ne nko de. Say basa na mranu na ase ye sintias. Yes, Kwame. Ade a ɛwɔ sɛ as a youth ye ma ye ne kɔ ne baby. Enti wo de obu ye du sɛdeɛ kra nti a obu odu pa sɛ wo de mranti mi hunti no wobetimi aye de wo pa Kwame ntwa ye oh yeah no kra nyame nim ni ntwa ye ntwa ye mabru no bi wo ha sabe sɛ na wo ho adwene dom ti na wo ha wo mo dwene e de fa wakɔ pa asam e de ma wo ankasa wo de ma wo busua ne wo nananka so wasefo nyina no wa pa asam pa no me kra so e de ma wo ho because Kwame how come say obi ebusa wasam na o introduce ne ho akyerɛ wo na wo kyerɛ mu say who are you we are why na wo lay on sa e the municipal chief executive so na ba matentan o fekra o gina yi enti okosi na obetime lay on sa won so very bad how dare you say mebru no I don't get Jimmy ana say nyansa ne yenim ana ye nwene ana this time no ya de bibia ye politics inti enim say politics inti mu nti no wo betime ye bibia obetime afa ho adi Kwame General, when it comes to politics, they be a mechanism we say the municipal chief executive onyanya position na enya politics assembly. Oh no osi aban na nemu sesi Ghana mampani dada na na dodan kwakufu adoko statement. No matter what, won't maintain on sa so. Enu nti say municipal chief executive aban na twia municipal ya no so no na hwe so. Empo assuming not admitting se maamene kwa travel to any extent kwa onni ho kwan one ochewini age o maamene no two how se oba kwa no be ma woto nsabo no bibia ni kwa na wa ya ade mpo na to you wa provoke you kwa e wo se onya abotre to the extent se woto nsabo municipal chief executive na kwa me be den